I came. I saw. Abusia aha Seekers TV mo bibi akwa ba na yakoso e de nchia sonkopa e ma ya hwefo sanse dane da mo gibre na mo hwe the King's Court program e bredu se ye de eba ebeso mum abusia midi ene ohene ba nana amakradu ya do metena sese ya na yesunsu mu nkomo na abusia ye de eba beso wo na empenimfo se wo pa asama ka kire nyame a e na oka egu mframem empenimfo se bu betse se wo agudi a onsene abrewa ne senti ne yen papa awieye bre wodifo kase anyame nsa wone so na abusua wonde wodi sunsumu nkomo enya asem ketewa oka otumi ye enye anumdwa na enne ya papa e wo fi ha ye bedi nkomo san se akeka ebi so ofri nyame ebi so ofri nyame wa wodi ni die no enne obehu ba bia ofri enne ye bedi nkomo papa na ansa na yen twa ye hu sima emra ne ba enne ampaya ebehu medin dia somasi anko na ochirija omega 1 semenhia e kanfo dwumadi kese bi dia ma tie ne yepa ye friend meet me at the office e dwumadi a medi asi ho ama titi ne mpanifo obi oya ba adwuma anaso obi a na brabo ntumi nkɔ nanim a opese wote wiase ne sunsum ase no hu ne sɛ de abrabo ne setie sɛ bia kose bia nyaado na meka kyerɛ wo sɛ sɛ abrabo nya bɔna nka akokɔ motoma na abrabo yɛ bɔna ntina akokɔ motoma kroni wa ekopie kotia ɛyɛ de nso epi obi abobo ano die nipa bi ohunu sɛ abrabo no ayɛ bisi basa esum bi aduru no na brabo ayɛ sɛ ahwede nkosi nkom ne dana sase kosi be ban kosi nkom wa brabo na stand still ayɛ yɛ twɛ kanko bi ama na abrabo no wakam nima bi wo hɔ ma wonte ase sankrofo ne mfrɛ me na mo ne mi mbuki ɛyɛ night work ɛyɛ sunsumu adwuma yɛ na nadwo ete bia wo yɛ ban adwuma yɛ ni wo yɛ police wo yɛ commander wo yɛ hwan e bia wo yɛ ohene na abrabo no hu ne sɛ abrabo no sitie wo niema nyina siri trase ama wo enemi nhia se bia wo nkran anaso wo kumase wo fresa number no a menu bebuki ne ahia date no na menu mo ahyehye na ma kyerɛ wo de wo ho e wo sunsun fam ne honam fam maka kyerɛ dada sɛ meji asase di meji nsu di meji dua di meji wiem ene niema e wo wiase nyina di meji nature di do opeso hu se bibi wo wiase na ogye abrabo ni di se abrabo ni sesan bi pese eba ma no erode de mesi ho wa wiemre mu sankrofo ni nhia me e wo meet me at the office o frɛ number na me no bebuki ma kyerɛ hyehyɛ ene ne ma bi wo ho obefa so ansa na watemi ni me yehia aya na dwobere nko a me pa kyerɛ tieriye sɛ wo ye hufuo na sɛ wo pese wo suro niema e wo wiase de a aha ene etra ba bi me serɛw tieriye obi o ye hufuo entra ne ba bi me serɛ no na mo do pese onye hufuo no pese ohunu se bibi wo wiase sunsun fam bibi ikoso honam fam so bibi wo wiase da wo da ho ntupum na asa nyese bia sabia kusa bia nya do ebo bi ba bewura ho ntie wo na mom ebi abayifo bi age wo hyebere sunsun bi ni wudi asie e wa abrabo mu ama wo ntimi nkoso wa abrabo ntimi nkonkan sa dwuma de ne ye meet me at the office e say frɛ number no 0243 02 0424 0243 020424 sankofo nyina nhia me na me ne wo ntenase ensinkonya enkyerɛkyerɛ sunsum mu yɛmfrɛ sunsum ame ne sunsum ne nkasa yɛnkyerɛ kwan a obefa so ene sɛ wotie na wo hwɛ fidie ya bɔmɔden ne frɛ number na ne membuki na wabra bonka fom bio maba ma wate sɛ de be solution no awade de be fa me so de abrɛw meet me at the office hwɛ Seekers TV ene de nyina wabra bo nyamoboro awade nhyiraw wo Yesu dimo amen. abusia ye twa ye ho ayasan aba esan se mpanimfo ase nkomofinchimti ene ma asen ojeje ne baagura no ayi nani ato nchen na wotwe dwumadie bi ekoso ewo eye yem papa asori dem anana so ye
na enkrofo keka fa ho na we die ye okot na me busa okot no kra ene die me dia menti ase eno na enkrofo ekeka ede efa ho na omo keka ma asem no abedru ye papa anim ne senti abusua ye nche ho no ye nye bre na ye nkore dwumadie ne ba meda me papa adi na ye de nkomo twetwe no ahyehye so ye nkomra I came. I saw. Abusua eno na okoye a ekohwe no se na wote ase fa se na wosi ehu no ene ye bedi nkomo afa eye sunsun aware ene topic ye discuss eno no wote sunsun aware akwase broni beka se spiritual marriage ekwan be na enipa faso enya sunsun aware eye obanko na wo se onya sunsun aware ana be maka ho ne mpo onya sunsun aware na ede na be mo hu se wanya sunsun aware implications ben na wunhunu anansunsun so ben na ede ba ni senti ye betu fanse abo akode ebrensi amo ani se mojabum na ya mayen papa akwaba ni e de nkomo twetwen no ahyehye so sanse nkrofo kansem bebre se ya sesafo bi ayiniti e wo ye papa ahye ya nkrofo sesafo no ya papa kodi free po ase e ya nokre ana enye nokre ye pinche papa na ye ma na kwaba ni mfa nkomo twetwen no enhyehye so papa akwaba ya henewa odifo on ho ye kakra wa yepemso do minti ensema kwaso ya utibi bende Ghana netelo usi waso nyeye ana otu ho na mo so nyeye se ye kuse be nya no ayesa no ba bonetie nti se utibi bisa ya ne bu abem na bi ehye me nkuna ma me etimi yire ma ho ye de meye na watwi dwumadie bi koso ewo asori fi ha sei ensema nkrofo kan nyensem gitwa odaroma ede pepa na ma wunya ya ukuta kuku ente se na mu wisie kumo na wode fa nkrofo tiri so sebio nyankopon hira o ahene na onhwe o mo hwe sikes tv so na kato sa fidie nyimfia susu mu nsem do bekoso watibi ahita sam ne se do obi nim no obi nim ba do obi wo do obi wo bi ana adwuma na yedi ne so obi ane na adwuma me a typical spiritual man Erode katre Esther Esther chapter number 4 verse 1 say onye yituma ayituma ye de
atade either red or black na ɔde nso sra no ho adi muada esu fira wurade yo onim twerɛsɛm no ɛna ɔbɛkasa tia number 2 okenkan Jeremia 18 ɛno so mekɔfa kukuo ɔnwomfo bi a ɔnwon kukuo na ɔyɛ bibia na asɛe ɔyɛ bibia na asɛe na ɔkɔtete na tie de bɛnwon kukuo no ana me fae ɛna deɛ maa me yɛ saa ne ma no sɛ yɛwade bi wɔ hɔ nom a me believe those kind of ɛhyɛ ɛne mɛ ɛne saa nneɛma nneɛma no ka ho ɛpam sunsunfi efiri nipa ho nti yɛhyɛ yituma ɛne yɛde ehu sɛ kogyan bobɔ nkofuo ti yɛde nneɛma gu kukuo no saa ɛhyɛ ne mɛ no ɛne nneɛma keka ho so sɛ sunsun bi de obi akyi a so obi hyehyɛ kora wɔ ne fie a ɛpam honhomɔne ɛne to sɛ kɔwura ma asɔre dɛm a ɔbɛhu sɛ ɔmo yɛ saa wisie ne dos kasa ne ma no paa memeni saa de yɛde hye saa deɛ no Omade bi adi guma na ye wosum na etu isi. Anya eno mempe. Me de ne se mepe no natural one. Aye kuku. Ti se sunsun bi de obi achi a me de yesa na me pam sunsun mone. Bia e wo obi achi. Ayinta sem no ti bosum na ewom na no na de ahi. Na che se enye wokota enye bosumsum. Na wo chire mu atwose mu kure wo. E wo Bible mu. Papa, enema wo ye na wie ye bre ya no oden. Na enne die nti asika TV ya ba fia no. Mpanimfo se yensan kokromoti hu mopo esan se wo san kokromoti hu mopo a enye yi ene ye di nkomo na your topic I discuss no akwasi broni be ka spiritual marriage eba ya kan kasem a yesi sunsun ma ware na me pese wadaroma ene wo wai efuna ni kakrama ye hwa ade sunsun ma ware wo ho ugidi na ene de spiritual marriage ho we as so obi a obi even Yesu Kristo a ye nyina ye ni da so ne yaje nkwa no se wo fa no na so anware wa ontimi muwa wo enti so obi no ababa wa bi kohia a wo hye ne bo obi no obi ware a wo hye bo me de kawa ye nso anode se wuo ne yare amane mu ana betete me no ntem to se de ode anopa mu kan ko nkwagie mu no oda koma gidi ti Yesu so obi fa no a obie na no ka me fa Yesu se me kra na maje nkwa me pu wiase mu nyema nyina so o promise enti o promise wi a Yesu ni ba betena wo mu bada nya sanate ukohia baba wa bia na wo ba bi na no kose mo ho pe na ogitum na wo hye ne bosa bi aba ware na ye de kawa na yenso anode edisi ano saa bosa na wo hye ye no ababa wa na firi ba bi otetim betena wo fie saa na Yesu su firi ba bi ote ba betena wo mu ti difference wo mu bia yi oba no ba ware Yesu su ba ware enti everybody have a spiritual marriage nti ye mu sasa papa sunsun ma ware no sunsun bi a ware ni pa bia na ye papa wadaro eno na difference wo mu na mo hinta sam ne se sekan da ho na se sekan no amfa nkotwitwa obi a sekan na timi nkodi bone honhom bi a wo wiase bia no de wo de honhom ne beye ana be ma honhom na baba ye bone ma ti se nimsusu se me kura baye kuta suman kuta fi bi na me se be kunipa enye spirit ne kokunipa no aye me ana me spirit ne yes adwuma no eti de wo se obi kita baye wase ne baye ne ye baye kwasia ne de na nko no dewe ayo no decision a wa making no obi so kita bayi asabi ekusabi enyaado ne de ne se bia onfa ngene ma ode ageta no da ne kwan no ana ode bo ne busua ne ma ho bai na sa wo kasa mu no wo de ya na time so kasa abebuo wo kire mu a ye wo bayi papa ene wo bayi bone ne nyina wo ho na ho South Africa na de ba ko ne se wo kita bi a ye try se be politu na ye ne black because how are you thinking is different than anything enti ho ma ware no e wo ho se ebe ma obi be wo se obi wo spiritual marriage a enyo bia na baso da ye ho so obi ne da yo mu difference bebre be ma wo so adwuma mu a na aye ne ka obi a oye na adwun se opeso oye bibi na anema sentira asai sankofo ni nyina wo sunsuma ware obi so ho no ma oso da ya no ho so obi ne na ba beda ebi kura de ye nsuo ebi de ye dua ebi de ye asase ebi de ye ewiem atumfo eti o ma hodo bebre nemo omo so da ye no hu so mo na obi ada no aye typical one na ohuna otimi nya ho aka de but the also da ye hu so na obi ada no e de so bebreki ano so na nde di unya odi agro betima ye sama wani mo nyama odi ba asase so ye betima pepa no nti papa ye hwe emema nso nya spiritual marriage enyo oba nko na spiritual marriage emema nyina wo eno so kwa ye mo ye beba ho ye hwe ekwan be na sunsun fa so ware nipa kwa sunsun be fa so be ware obi
ebi betuma fanta rehim ye ntade ya ye ya ebi betumi afam ebi betumi afa aduane diem obi dresse na ne boso ne nantu bia ne nufu gu ho those kinds of address ni nyina spirit betuma fama ware simple se bia metu emi ni ani na atare a hye me e me fe nim se bia normal dress e na ma hye na me ko me ba bia no sunsun bi betumi abeware sunsun bia no onam bia no ope bibia penetrate ope bibia wura ne mu na dia ya adwuma eti se uyo obi a onam na wa attract na se wonantu onakokom ha sei osire mu ha ena wayi na da ho a ohun pe obetimi afa ana obontam ena obehunu se de wasi package wonufu ni sitie ohunu pe obetimi afa eti nye se ye wo particular person bi a spirit ne fa no de ne adwuma nipa bi o man ho kwan bi a sunsun betimi afa ne mo ya adwuma papa ye nhwa de enya anadwo bi a daytime ena me nam amekom ba bi yenso de ni ni se yase anadwo na honhom ye adwuma enya anadwo honhom ye adwuma na ye de ahi most ye bayiye ni ne makeka ho omo mutu anadwo by your spirit bi ya ne time o ye na adwuma ebi ye adwuma daytime nti kwadaro ma betimi awaye ni mu kakra ma ye tumi awaye adwuma daytime sayasa se obi ama me ho iku ye spiritual man eti yasa se obi ansi me nchen eti de ono boso oba no oba betie ensem na ye ka no eti me kan say na obi wo se no ensem na sofo ne ka no bi a your point ma me nkole mi ko tie ensem no se de sitie your spirit o ye adwuma daytime I quite remember say me kokuro bi so Ghana ha ya omo no daytime na bayi tu ho ye daytime adien san e Ghana ha ya adien san ya hwe no no ana bayi no otu obakọ no obi ho no ma daytime no hinu mutu moja no wasane na no sikwa mu se ya na unye ni a uhunu physical e Ghana ha ya krokitwa bi Ghana ha utwam se obehu omo number 1 ene number 2 kuro no mu no eti number 2 fo no daytime no bayi o mi no mutu sa time Ghana ha ya Ashantemen papa mu hunu niema ma na ntana dube na mkopie ho aye data me kodi sofo me koye nyamedwuma ana mkopie na mkyere sa de se na ekoso so obakọ no nipa bi samsoro a o nyina eti me no anytime ya me trase mesua de mo sunsuma ware no ye o ma hodo bebiri na echewa ye won sunsan so makoma ko be 77 plus a de bebiri o life spiritual marriage ni chiwa aba so a sunsan so makoma ko 77 promise and fail obetima ye bonini yare enimguase atete nkodanda chese sikahye adwumaseye nti yenhwe main point ni nyina ye ntade hyem nko an anya ntade yawo hotel bi wo hono ma bia me was spirit ma baba da so ye hotel be shita me da so ade ye me niema eno anu bia be da so ubetuma nya simple eye watu ye common obi ho odware anadwo obi anadwo obedware no de also trust him ni say your spirit bi ho a opie from 4 up to 6 eye pm ahomache 4 and to 6 o'clock Saturday ni panyina epie ko market ni panyina ko mu dwaso most it is our time no uyo obi a wota nante na saa time na wo hia bibi number 2 your spirit or pretty awia 2 o'clock daytime 12 ai oya juma for 2 hours 2 o'clock no close your spirit oya juma anumere 4 up to 7 na chese wu chema nya na dwonko na David santi na mitete mu ba no your spirit oya juma from 4 something it me say kumasi ha se me yare ana me honi pa yare na from 4 going mo di ne ko jema mfo no koda mo ko so ba fo di agodu papa ye ho adwiri ye pa o okoso ba fo ma odi agodu from Sabre 6 na eba no na nipa so okọ adwuma bi asa eba fie it is our time no so okọ adwuma na oba fie a na wo ye obi a wani a ye nante kwam eni this time obehia spirit tubo so bi na ma saa time na dwobre 6 5 or we aburo o didi kwan nim okọ kakra na odidi definitely obe encounter spirit de obi a fra adwuma no ode ne besena kofie ti se sunsum di machi a odi machi besena kofie a ebi a ohia wo no aduane a wodi kura ye na kono enti ono beto nsa didi wonni mi ba bia wonya emfa osunsum de emfa ono se de usitie de ane gusuani kanene ese baye wo fie a ebi a gise ofie fo koton
ɛnɛ deɛ wotumi kɔfa no baabi ama no yɛyie nti sa no ohia wo na firi sɛ bibi wɔ ho no wɔpa na ɔpa ɔbɛba wura wa na ɔbɛba wo nkyɛn na waka ho na waka wo nkyɛn ɛnea wɔdeɛ woankasa wato nsa afrɛ no wobɛtumi de nsuo afrɛ no yɛ obi wɔ hɔ no ma most obi wɔ so koraa swimming pool ɔmo dware wɔ mu na ɔmo da ɛwɔ swimming pool and then at the same time bi a nsuo akɛsɛkɛsɛ ɛtene po mu na abɔkɔ no girls and boys no na ɔmo deda wɔ mu eti sɛ ɔmo yɛ saa nneɛma no a ɛma wonya contact easy ɛwɔ spirit yɛ mmɔ dagya mfa nna yɛ mmɔ dagya nkɔdware nnua mɛtena mirror anim na wode ɛsra mirror no ankasa nso wɔ hɔ no spirit tumi fam reflecte nti mirror no bɛtumi aware wo ama sunsun bɛfam aware wo papa nsuo ankasa a yɛnom ɛne adeɛ wɔ hɔ nyinaa mirror no ɛbɛtumi atwe yɛ dressing mirror ɛwɔ ɛne nyinaa bɛtumi atwe mɛdwale awie me deɛ me nkwa na mehyɛ me dɛm wonkwa na wohyɛ wo dɛm ne nyinaa bɛtumi de aba enti me wardrobe sɛ tɔda bi na mebɛda a mede towel kata anim obi wɔ hɔ kɔkɔyɛ mpa wayɛ wardrobe na ahwehwɛ wɔ mu mpa na ɔda so bɔ sa ahwehwɛ wɔ mu sɛdeɛ ko sɛdeɛ nya adom yɛsua deɛ yɛka twi ɔyɛ ɔbaa ne ne kunu ɛna da mpa so ɔmo da na mirror no ɛhwɛ wɔn mo most wɔ hɔ nom a yɛwɔ aboa bi wɔ hɔ yɛfrɛ ne sɛ landlord ɔmo fɛ ne fiewura ɔmo nso ɔnam fie ne nkɔna no sɛ yɛ nipa bi a ɔwɔ wiase biara sɛ wotaa hu saa aboa no wɔ fie pɛ definitely you have a spiritual marriage adentia saa aboa no ɛde sunsun ɛna bere nipa eti nipa da otimi kiss ɔda ɔno ne first person odi kan kiss wu ɛyɛ sɛ fiewura no me wadeɛ bi wɔ mɛtumi de ama wo me de ma wo wie pɛ na wo de sra sɛ na wo de da adeɛ bɛkyɛ na abɔ na wu da wa no ho efiewura no saa aboa no maka na sam kra wɔ one channel bi so da sɛ wotimi nya ne dua ɛte wotimi ti ne dua no makoma ten ne ba mɛtumi de yesika kwankyerɛ ma wo you become billionaire efiewura wotimi kyi ne wɔ abere ne dua nante na wo woti ne dua no makoma ten na wo ba me yesika kwankyerɛ ma wo papa so bodua ma ye abusua ha dwumadie we sɛ deɛ na meka no wanhwe bia na wayɛ wo ho ɛyɛ yɛn papa prophet Wanford Oduro aka Omega 1 papa abusua onua ha enye easy sɛ deɛ osi hu no no enye sɛ wodwa nanu mo deɛ bra na bɛhwɛ adeɛ mpanimfoɔ se kromo yɛ dɛ na adeɛ sa krom ketewa mu fo yɛtwa yɛn ho ne aba deɛ wote yɛrekora deɛ nketewa ne ba ampae a ɛbɛtete yɛnkɔmra medin deɛ somasi anko na ɔkyere gya Omega 1 sɛ manhyia ekamfo dwumadie kɛse bi di ama wo tie ne yepa yɛfrɛ no meet me at the office ɛyɛ dwumadie a mede asi hɔ ama tete ne mpanimfoɔ obi ɔyɛ aban adwuma anaasɛ obi a n'abrabɔ ntumi nkɔ n'anim a ɔpɛ sɛ ɔte wiase ne sunsum ase na ohun sɛ de abrabɔ no sɛtie sɛ bia kɔsɛ bia nya ado na meka kyerɛ wo sɛ sɛ abrabɔ nyɛ bɔna nka akokɔ mmɔtɔma na abrabɔ yɛ bɔna ntina akokɔ mmɔtɔma kuro no wa ekopie kotia ɛyɛ deɛ nso epi obi aboboa no deɛ nipa bi ohun sɛ abrabɔ no ayɛ bisi basa esum bi aduru no na brabɔ ayɛ sɛ ahwɛ deɛ nkosi nkɔm ne dana sase kosi be ban kosi nkom wa braba na stand still as ye twa kanko bi ama na braba no wakam ni ma bi wo ma won tiase san krofo ne mfrɛ me na mo ni mi mbuki eye night work ay sunsumu adwuma ye na najo eti bia wo ya ban adwuma ye ni wo ye police wo ye commander wo ye hwan e bia wo ye ohene na braba no hu ne se da braba no sitie wo ni ma nyina siri tiase ama wo enemi nhia se bia wo nkran anaso wo kumase wo fresa number no a me ne obebuki ne ahia date no na me ne wo ahyehye na ma kyerɛ wo de wo e wo sunsun fam ne honam fam ba ka kyerɛ dada se me asase di me nsuo di me dua di me wiem ene niam e wo wiase nyina di me nature di do opeso hu se bibi wo wiase na o gya abrabɔ ni di se abrabɔ ni sesan bi pese e ba ma no no erode de me asi ho wa wiemre mu sankrofo ni nhia me e wo meet me at the office wo frɛ number na me no bebuki ma kyerɛ hyehyɛ ene ne ma bi wo ha obefa so ansa na wotimi ne me ahia aya na dwobere nko a me pa kyerɛ tie nie sɛ wo ye hufuo na sɛ wo pese wo suro niam e wo wiase de a aha ene etra wo ba bi me serew tie nie obi onye hufuo entra ne ba bi me sere no na mo do pese onye hufuo na wo pese ohunu se bibi wo wiase sunsun fam bibi koso honam fam so bibi wo wiase da wo da ho ntupum nyina sɛ nyɛ sɛ bia ku sɛ bia nya ado ebo bi ba bewura ho ntia wo ne mum ebi abayifo bi agye wo hyebere sunsun bi ni wudi asie e wa abrabɔ mu ama wo ntimi nkoso wa abrabɔ ntimi nkonkan sɛ dwuma de ne ye meet me at the office e say
frɛ number no 0243 020424 0243 020424 saa nkɔfo yi nyina nhyia me na me ne wo ntena se ensi nkonya enkyerɛkyerɛ sunsun mu yɛmfiri sunsun amia ne sunsun ne nkasa yɛnkyerɛ kwan a obɛfa so ɛnɛ sɛ wotie na wohwɛ afidie yi a bɔmmɔden na frɛ number no ne membuki na wabra bɔ nka fam bio maba ma wate sɛ de bɛyɛ solution no awurade de bɛfa me so de abrɛ wo meet me at the office hwɛ Seekers TV ɛnɛ ɛne da nyinaa na wabra bɔ nyɛmmɔbɔ awurade nhyira wo wɔ Yesu din mu amen. Abusua yetwa ye ho ayakọ asan ba na me kosoma ka wo se dwumadie yi mpanimfo se kwache ade efe ni nyina ye sika na ya na ye de eye wo pese wo so dwumadie asena number bi na etwa gu wo afidie na sefa wadwadidie bia se de sitie bia bebo ho dawuro kama na ye de ama so pese obe sponsor program yi so a number gu ase ofra obetumi abeso dwumadie asena kama na ye nso yabo wadwadidie ho dawuro de ama Abusua ye di sunsun mu enkomo ye kasa for spiritual marriage mu na wa wo hwe de ekoya se efie wurampo ono nso ne ho oden ye di nkomo even ya hwehwe mpo a ye train mu ma me na me di kan obeba na mabọ me ho adagya na me biem na mesim minim se etumi the spiritual marriage ba na ye papa e kire ye mu no ye di nkomo ntikoso afa wa fidie no eto na ye nwie no obenya bia to kotodwem na wo de aba obra papa na wo ka bibi se efie wura samoa no ho na me ho adwiri mi kakra wada ro ma sai ti obi ma me omo usifi a ukosoro ba fun no ne abo obedi ka betre fie ho enti omo bo monitor how we be live life fie ho samoa no yeah even spirit timi fa mu even tafre enkura mu nyina sunsun timi fa mu ba intasem ne se ye obi wo ho no ma onam na kawa bi ye ne fe onim ne kawa ne ye no wato no de ahye nsa ensa we nyina so no ye wo de ring a ye de hye so ba ha me de we ehye me nsa ketu we me nsa ketu we se fe na akrobeto akrobeto no ena di kan ba me nsa nyina ukosoro ba fom we ye penisi ne nyina ensa ketu no it is obi kura sunsun kura ja ka wa bi abehye de o de hye nsa we se obi me fan se sunsun mu nipa o de hye nsa we se me sa ka wa we say e be hye me nsa we da e de hye ring e de hye wedding ring e mean se ma ware enti se me de be hye me nsa we wa bra me nware ya spirit bi a hye no ho se me nware ya oba ware me oni be nya contact enam ka wa na hye enam ka wa na hye nsa enye wedding ring yeah papa nsem owi ase o eti obi wo ho no ma onim ne e kire aha ena se me de be hye me nsa we so a kire se me wotumi wo di hye we no so a enso kire se wotumi eti se me so hia na se me ho se ampa ka wa na hye wo tumi wo eni nti na wa hye make me try wo so wa hwe na ma hwe se tumi wo mu ampa ti se tumi ni mu a na ma jaw bibi tumi ni mu no agya ne bibi se me try no ni hwe eti eba penetrate to oni padua no eti wiase no bibi anya kwa na chese ka wakra na ye tohye no nsunsuanso wo mu anti na se obi de obi ene obi hyebo a ye wia ye boso mpaye se even sunsun kura timu a ye se ye film eti kawa bi ani wono ma ye kwa me ansa na mebo kawa na se me ye bibi dia so se me ye kawa ho adwuma ma wono ye de nyema bibire ni gina woni tumi woni ayi a wontimi nye eti wiase ana me de kawa hye wo make sure se kawa no aye me na me ma wa me ma otumi a wo de be ye bibi enti fa no se enne me no ware na me de kawa be hye wa me de me tumi ahyew sa na wiase tinti wo se kawa na ye ofa keke na akoto ye sunsum su hunu no ohun se ne nsa we se ni kwase kawa na de hye enti ade bi o wiase bia no tumi wo ti se wa hunu sa tumi no wo wiase ane de betimi aboa ane de ntimi moa na de eba wo life no e de susu so na ebre wa de gya no kwan ma ne ko na emum se de aba besra wo no hunu se me wole de bi wo ono ohwe movie osha ketekete no hu se de horror omo ye no
no say na ne ho pa at the age of 4-5 years and ade ne yese de ewura ne mu sei no nti ade no movie na ohwe na ho say ade ne be say ya ne be ewura na se e movie na yeah enti on say maka to say ade bi a reflect te say nsuo ahwehwe because TV a reflect enti na spirit no contact with the girl enti ade ne ya riba no na spirit ne gina na chi no e connect to screen no oh it's a connect and a good again girl no otimi ni maame otakasa o say movie na no wo hwe keke na wanyini me brothers mu nyina nim no na wanyini o 30 plus but ono say o say o kono wo ye be ma no pewa or well obetima research word na wo ye ne sense ya then you come o kosoro ba fo abese ne pe no na da ai o ne da wie no mpewa sem a odwuma nyina be hye a o ne da wie no pewa sem a oba kire wo say fa we ka ho na obe yeye do mpewa sem a oba say wo ne ma nyina ewi ase ho sabi nye nipa bi wo na masase so bia na ye nipa nti se bia ba ma bi wo ko betima hia no life ne ni kwa so ne da e oba bi wo betima hia no life ne ni kwa so ne da na woni ani nti na onna kwakoda onne da wie na no bia na woni ma start say esi ni trase eti de me ma kama tiefo aye ne say bibia wo wiase bia no eni kwan say o fa no tra ade bia sunsum gum ade bia tumi gum wan hwe ne say spiritual marriage ne betena so a odi agwa be hye ho akomfo acha say it's not easy for you to break akwa great diabetes e wo fie na ya busua de o ma me betimi afa o papa wo bia wo bra betimi afa wo betimi anya bi yetimi ntu ase sa akwa na hitasam ne say me wi na kira ho ade e ba bras ba ase ntu yes ni ba kon hwe me na e be ho ade de ma no ti so obi pese bi asa spiritual marriage no ase betu a abse ma kire ayida ahoma yede botire black yi okoda bia wo yoba be ma ahwene gu na se na wonyi na on fa sa ahoma yede botire no kam ho mienu on fa to na se no mo ne po so bo ne po wi a on pe sika kokon no aye 1 cedi ebi ana nipa no so bo baabi omunyi so 1 cedi say $1 aha mo fa ahoma na ma me kire ahoma we se bi sa tete ahoma we papa mi nsane na nkofo enhwe sese na ti say a omo no po emfa mo ho mienu say on kam mo ho mienu say on fa to na se te se de ma de ahwene atu asene no won kire ne one side on pe sika kokon na ye 1 Ghana cedi no on pe no wi a obeda mfa hye ne sumi yase ade achi a ahoma na da na sene no on kasa obi a ho on te no no hye no sika na de hye ho ade achi a on san ta ahoma ne bi on san ka ho mienu no on san emfa to na sene owi a obeda sa ta ma nipa ne beda na ahoma da na sene nyina no on boy deja se spirit ne wo ho no ma e beba no so by force na papa wo kire mu mi ntwa wa no se bia nipa ne wo kunu a wona ne ti a beside no watimi ayi sa de no anu na wontimi nye sa ahoma da wasene de nka hwe but they also ma ba ma na sa wo yire ne ti ase ne se oya wa de ntima one wo na ntima one ne na je 3 days pe ti 3 days no na wa yisika no a wo de se obed na se no se na 1 cedi ma 17 wo be 17 so be chem mienu ba ko be kese adoso se ba ko because 17 wontimi divide into 2 ti ba ko be 8 na ba ko ye 9 ana me boa aha etudo na be si so 9 and 8 wo wi a na de sika na fefa ho nyina say sunsuma ware o adin you then you either you bend the money or be give it out the beche nkrofo na sa homa na da wasene so no o so la homa chepa won kasa obi a ho no oti na de atu pipa so na otwaja na de atu asa papa wa kire ni nyina ma kire ababere na se de o so da ye hu so bi na obi da no echi wade no no ababere na se akofom yo obi ho no ma on so da ye quarantine won ko ka spiritual man de ababere obaji atu won hu no se sa de edi ni nya ba de ono betra se hu ni se ade bi ho no ma ne ma be hye no so ba ma ho nya na kono ohun be ma o se ne pa na ne ho funo afei woni ne di nkoma akọ akiri a na ho ye na hyi na de kitu abi was a kiti problem obenya na kada bi anka nipa ne ni nchen opese de bi o ye alone e your spirit ne di sa adwuma no onye roman sister o ana roman father eso de bi ya no kita that perception no say obenya ohia be ma and at the same time no or your brother so ne have sex pre woni ne wie na na ho ye na hyi bo hu say ohia
o yeo e won life ko obi aware no spirit ni saa na be ya saa etimi jawo yare at the same time you sunsun me wa e ba na odin mostly oba bi wo se bi ku se be nya do yesu ade oba wo so ho no ma obebu ni nsa obewie no na pad na o yusu ye no waja to be bi keke ana de to just be no na koto board aso ye wa boy board aso e fe pete ana kwakwa do bi most omo ye be ye kraboa eti sa wo te sa na sabo na de na no koso a na sa sunsun bi e ye be ye tie word ni ye e bi o ye be ye e no koye ya definitely wo sa moja na abo na di ni obenya sunsanso enti sa onya sunsanso de yare ba to yam yare no de ba to yam no obetimi anya fibroid obetimi anya kidney problem obetimi anya awo problem enti sa de so bi menstruative wi a ye ntontwene ye tutu form ne ye de ahye ho akata so bi nso hye no te simple ana emfa wo ade se wata de ofiti ya na wo de ache sa me asram de me wo no me de ma eti ade we se bia matutu perfume agum e bia me wo ma de bia ma ye ansa me de mata de na hye me spiritual being ma ye ngata de na hye me yi sa ata de ma atade no sunsun adi ma chi bia hu na se hu se hyewa onim se ye eyewa definitely we been encounter with my spirit and inti ya woni ma bi wo ho no ma face towel hanki ama pepa manim me de ama me se ma ye impartation de ama good impartation ama ye de ama wo no definitely we been encounter my spirit sabi ku sabi anya do ya wakona bi wo ho no ma mofo na damadwa e ma atena so de ye adwuma wo fie sabi ku sabi anya do okay kan trust no apam dada ngoma ni mu a ozo ko ba bu ni nsa na o tena sa akonya no so a wo ba ba tena so bia wo agufi ya konyo ye tena so twuma sa akonya tena so twuma ko no so ba bu ni nsa no kota akonya no so a wo ba tena akonya so bia wo agufi you so jare 7 times a day ba na ehu se ni ho eti bia na obi so was that problem spiritual marriage ni wo ho na wo so ba tena akonya no so bi eti o wie no sabi ku sabi anya do wo ja bibia to so moja bia so ya apam eti se moja fi nipa no anka akonya no so but the moment a watena so no it means say there's something a connected enti ewie ye no ye ja ho ye ko me nso me with the same spirit ba me hunu ade na wo me ho no pese pie epie na ba ka moja na de no akonya na me tena so obi tena so no asa ba ka me ho ewiase mu nsam dɔso enti yamfa ye ni kan si amfa nante anytime ye also onya bibi di kan ni padua no so that you be free na obi nso ka ne de oso on de obeso da broni ba pa e kire ni fie di mo broni if obi so kura ba so da na ose oni movie star oni president aneda me wo one sister bi wo ha no ma ka chem so da hu se oni me e na ehia eti o ka sa word no anam se anyamia ye de mi mfonyini ana aba kire no ya yiwo wani eti it means say nipa bi woni fie a okura tumi and tumi le kita ni ye different eti o de ni sofo nim ne ba kire ye sofo enko obi ho ene ne nkoda wodayem sofo ko obi wodayem ko yi ni ho de kire nipa na one ne koda wodayem a it means say sofo ni kita black power awo de say niam eti say moment ana onim say spirit ni no ba beda mo na oya wo sa no sorry for me to say obema na obada na so mu wie na so won hye roba o just sperms ni gu ni ana me boa nti se sunsun no obeda sperms na mpia bontia na obawo e wo sunsun sadia honam fam esitie no definitely obawo e wo sunsun eto obi time kasa me sun dae no na mawo me sun dae no na obi no minifu eye sa niam na papa ye this spiritual marriage mu komo but ye hwe sunsun so kakra sunsun no sunsun adifo ni bi ati samu bi hye nkoma na sunsun mu wiase eno eye krofoforo eye wiase foforo a ati se de ani huni na so eno oni ani a ida say o different eye ana say wada ena betimi huni say wiase foforo no eye kuro ti se de wiase we ye kuro ho ni patete what say de tete say de wo live life for hana sa na ho so tie eno no se wonni sunsun a wontimi nkọ ho ana sese nipa bia say de wo so dan a wo hunu no sabi o anything that we can say obi a wo baye adentia wo so dan no timi akọ okurum da ka na okurum ha ko hunu ye no ebi a wakominya okurum ankasa eye kuro bi a ewo ho ana yi hu odi atrete se okurum ana ko hunu sabi nipa live in life ewo honam fam so na spiritual board tie me ni bra bi ba program ewo ha bra ne frame was na ye wie program so dae na me ne nam toilet so say public toilet woni kurom a enti ni kurom anasa ni spirit ana yi a kire no kuro foforo a wo mu no ba bia ne kra ne wo no kra enne nam wia wiase kra ne nam sunsum wiase
edi sunsum wiase kuro na ayi akire no no e na edi adanse akire se na brabo ewie peye ye se ne life ose public toilet so na wo ko hasa de wo ko ja ne nan na obekọ ne yakọ toilet na gu so enti na ne bucket to ade ne nsa anim guase wa am sorry a anim guase beto no ana yare enema tu ohuna janan e wo da yimu a edi adanse se ye de yare ebrew ana se woni mu ba bi guase wade hu anim guase betuma ye se obi bia be firi wonsa bibia wo ye bia beto fom ama odi agwa be sredi ana se nipadua no obegan kamta yare papa eya nada ne da eni kwan se nipa tena se kan se mfa adifo te se mo esan se wuni ani a utiti se wotwinti edaba akora obi anto ampa o wuni ani wo sunsun na wuni sunsun mu nipa bi te se mo a utiti se twinti obi ani wo baba beto papa yenkomo na ye de na yemfa ba ko bi bentwa mu ya tinsensem bi nkrofo okeka se yesi wakofa safo bi firi poase aba na wadaroma ye beba awura ho na ye didi ho nkomo esansa akora ya betu fie ha de na wo se wo de wadaje esansa ye bae agogo okora bu achi na wadaroma waja wadaje nyina de ama Seekers TV4 tini ebedi nkomo pa na etiefo nso pensem ati wadaroma na o ka bibi sunsumu aware na nche we part 1 ye bebem pa esansa emu ohun yiye awo ka se adware anadwo edware anadwo ebia makoye adwuma mabre maba me hye madwae fitwahia ene bia me amidware a so say wow about house any problem but as a spiritual person no you should have known time how would be dware there were time bi wo ho no ma ene kwa se odware wadaro mabobo so bi maye from anadwo 10 11 echo even 9 going if you are not spiritual person ene kwa se odware that time so moment emmo 11 kono obi aboabo no e wo sunsun fam ni obe hia 12 ko hia 12 e di spirit bia wo twam bia wo bo daja bia obetimi aboy bia bosom bia so be wa wo no wo do daja ko nanimu a asa fa wo kire mi mu ye wo se bosom bia wo de adaja bosom bia o waro bia je se ohun o daja so ohun de obeja su onya o ware wa se me nana me no nya pama me de me ho daja so ti the moment a be bie wo ho ama wo daja be da bontin bia no sunsun betimi aba wo ncha be wa wo enti ikubi se anadwadware obi ho no ma pagya nsuo no de kosi na fichire o we de kire ade asa ai na bia wo nko wo ni wadwaye anadwaye wo nsu no mu ye public mu doso se mi ko dware betimi agya no sunsun ato ho we ko dware betimi agya no bibia ato ho we ko dware betimi agya no bibia ato ho enti makacho say anything that has magnetic force no say shia emiti enti bia de wo ho no pe bibia konate enti mimi jam spirit to ho no e be shia wo de na ne father mfo e be ba wo nchen papa what try niema bebre spiritual marriage no yen kasa mfa ho nwie san se e be kasa bi ma fa ho na wo kire bibi se me nko shiska ana me fa ahomatuntum ntoma sene sa niema no wa kire ni nyina awie ti mi koya sa nioma ni nyina awie na se ebrase a me de na me pese free me so kwa na me kasa se adisa ayi yare wo fie o ma me wo o papa wo enye easy say betimi tu ase ye brana se enti answer na betimi akọ ebi a ye ba ye wa han ye titu nsuo ma se bi anipa no wo sa problem na wo ba wo ha dia betimi etu ase bra ye wo bi a short ye wo kwan fa so ye soap me soap no me de prekese susumasa enkrampan nyenya bay leaves ahomachem ahomabiri dua bayifo dua dwamanfo ahomabosom enisa mekeka ni nyina bom ni ahata ni yesi ahomabosom nyina wo ai ekeka ni nyina bom a ni yesi ni de alata samana sra afra ni de niema wo ho nyina agugum ansa ne de mani paso nkodware ene papa menya hu we de me ko ya me nso mi ko ye bi enti se yesa ne mani obetimi aye ba hintasem se kodwosafo ye de tv wi a wo gina ko bo nsema ensoda obaka cha se gise wo hia kodwosafo power ene nko empanifo so ne panyini beko na umpo enti de onu sia konkon no onim kwa ne tenten obo ha make say wo hwe tv wo wie okoye bi no no obetimi aye ni nyina akoton na mo se mi kan maka se me de no na eye na me de lati samana ka ho ye de niema aka ade amexi aka ho
eno ni asem nti eno awan ana me say de osia konkon onim kwa na tentene ne bere ne mu de onam fom ene nim de ho bere ene de osi so no papa yenhwe adom ekuta o ene niema awieye bere wu ye me hu se nkora bebre won tetie mu won ase obi etimi apeke wo se bia wuni wo begina ama wo asem no akobo so esen se hwe Elisha ni Elia ba ko mu so okoka ba ko wo obi sa say me nipa meka se onim za na ma na me nam for now amemo me bra panidi na kejesi ye bra panyi kejesi sometimes young of who know different station ti na mo hu ni say what to say but we inform or me bra nkasa nyenche enti satama ono ye TV station different ayima na me na so ba sorry all right enti oja ye no meka se opiki ne ma bebere fi mi nchen mi wunna ono betimi afa na me ankasa me first born me baba ko ono so opiki sa ne ma nyina but as far as be a boys na didi machi no mentimi nkasa we fa because maybe anya no tin na bucha yo de buy you no ba share ono so be okay in life that is all na unye sure say wo bra panyi kejesi niema se nyame nam so ye ne ade ono so be kwa kote aso ote aso le nyame mama ono so for channel achen secretary ka boni mini na say bia what's na school dem ya tete ye de bible chire bibia ni wa woni esebi enye quotation ye de ti asore ena enye de onim bible ena de ti asore ye ka tu enho asem nti se onya tu mi no so be ti asore a mi si ne kwan me kwa me sa support me boa o de enim de otimi ye abusua enya asem gitwa na papa no mo keka se ye se wakopo ase akoje safo bi wadaroma yentwa ye ho sima emra na yenhwe se de safo ni sitie na yenni ho nkomo kakra na ahwefo ne atiefo pensem atie wadaroma ye betwa ye ho sima ye koba ye beda asafo ni nyina di abusua se de na ye ka no enkrofo okeka se yen papa se de mre bi eye station bi a ebefa ye papa interview enkrofo so akoje sword ene abemben bi firi nsu ase a wode ye nsenkyerene na nam se na enya nokora nyame tumi na na ewo ma wode ye nsenkyerene nti omo baaye ne de ehwe adwumadie ne baaye no mo do wani ebehu ade abusua mpanifo se ka akom ye gine kokko anum ye ntwa ye hu simamra ne ye ba ene ye behwe safo akoro na enkrofo eka ho nsem no ye nkomra medin dia sumesi anko na ochirija omega 1 semenhia e kanfo dwumadie kese bi dia ma tie ne ye pa ye friend meet me at the office e dwumadie me de asi ho ama titi ne mpanifo obi o ya ba adwuma anaso obia na brabo ntumi nkọ nanim a opese wati wiase ne sunsun ase no hu ne sede abrabo ne setie sebe ko sebe nyaado na meka kira wo se sa abrabo nya bona nka akokọ motoma na abrabo ye bona ntina akokọ motoma kro ni wa ekopie kotia eye de so epi obi abobo ano die nipa bi hu ne sa abrabo no aye bisi basa esum bi aduru no na brabo aye sa hwede nkosi nkon ne dana sase kosi be ba nkosi nkon wa brabo na stand still as ye twa kanko bia ma na brabo no wakam ni ma bi ho ma won tiase sankrofo ne mfrɛ me na mo ni mi mbuki eye night work ay sunsumu adwuma ye na najo eti bia wo ya ban adwuma ye ni wo ye police wo ye commander wo ye kwan e bia wo ye ohene na brabo no hu ne se da brabo no sitie wo ni ma nyina siri trasia ma wo enemi hia se bia wo nkran anaso wo kumase wo fresa number no a me no bebuki ne hia date no na me no wahyehye na ma kire wo de wo e wo sunsun fam ne honam fam ba ka kire dada se me dia sase di me jinsu di me jidua di me jiwiem ene niam e wo wiase nyina di me ji nature di do opeso hu se bibi wo wiase na o ja abrabo ni di se abrabo ni sesan bi pese e ba ma no erode di me si ho wa wiemre mu sankrofo ni hia me e wo meet me at the office o frɛ number na me no bebuki ma kire hyehyɛ ene niam bi wo ha obefa so ansa na wotimi ni me yehia aya na dwobere nko a me pa kire tieriye se wo ye hufuo na sa wo pese wo suro niam e wo wiase de a aha ene etra oba bi me srew tieniye obi onye hufuo entra ne ba bi me sre no na mo do pese onye hufuo no pese ohunu se bibi wo wiase sunsun fam bibi koso honam fam so bibi wo wiase da wo da ho ntuprum ni asa nyese bia sabia ku sabia nya do ebo bi ba bewura ho ntie wo
Nemum ebi abayifo bi agye ohyebre sunsun bi ni wudi asie e wa abrabɔ mu ama wontimi nkoso wa abrabɔ ntimi nkonkan saa dwumadie no ye meet me at the office say frɛ number no 0243 020424 0243 020424 saa nkɔfo yi nyina nhyia me na me ne wo ntena se ensin konya enkyerɛkyerɛ sunsun mu yɛmfrɛ sunsun ame ne sunsun ne nkasa yɛnkyerɛ kwan a obefa so ene sɛ wotie na wohwɛ fidie ya bɔmɔden ne frɛ number ne me mbuki na wabra bonka fom bio maba ma wate sɛ de bɛyɛ solution no awade de bɛfa me so de abrɛw meet me at the office hwɛ Seekers TV ene da nyina na wabra bɔ nyamɔbɔ awade nhyiraw wo Yesu dimo amen. Kwa babiem so wagye wada agye no bre na wo hwe Seekers TV said the dan ya na meka me the King's Court program no wan hwe bia busua no ato ho ato atwene ye ne ye papa na edi nkomo na akeka enkrofo akeka se wakogye safoa bi di firipoase aba ne ye papa beto nanu tuo sanse said the na meka no empanifo so wo agudi a onsena brewa ene wo bekirem eye no kora efiripoase ana efiripoase ede na sa safoa yi eye ni senti ye mompri papa na ye mfa komotwetwe no enhyehyɛ so odifo ensama nkrofo keka wadaro ma so watiti ite bebre atili nyina ya so akwaje safo bi firi poase ye no kore ye den de bai ka be na ndofo ye mfa bibia fi poase mai ade ba ko wo yase ne se o san yon kota na bisua de bebre wo yase amaba and I believe spiritual and than physical things. I did be a American who be a rebel, maybe Yama, and any idea. Intimately found 3%, name woman. I idea and penning for share. Am I a year? Their spirit in a shell. Am I a coyer the buy? Now, what woman? Mean Chawano, say, I bet you will break. When Nancy once why I heard them with a wire train or cry and Yansem get to work. Na safoa no wadaroma obetimi ame ahwe camera toto ayen ha adwen e ba chen ha ye hia ne se umu wunza na moso ene yesra mumfa safoa ne mre ye na yenhwe se safoa kora nkrofo ka ho nsem se odifo akwa safoa no we dey god o abusuafo safoa ni nie safoa na ye keka se free poase no ena camera no edaso no camera no atoso safoa na aye kan eni papa na mitimi som wetimi aso tira maka kire me som ahwe nya me de me de mi suro me nyira abutua safoa no na masom no na yebedi nkomo e de afa safoa no eni mi som me nyira emu na eduro ne ewe me pa na papa nya sika kokko de bi fra so we de because I say good e kakra e ka ho ana omaye good ka ho wadaroma wasuma sem e wasafo ehu ne sen ede na eye na ehene kora na firi sister bi to nyom titi apono no ebebiebie amamu epon kasia emu atunu bebiebie awopsa ade bi e wo wiase bia se nipa peso koda na wo yira wo safo abonten a opono mu ato nipa bi wo wiase bia na brabo mu epono mu ato no ejina sunsumi safo so ko nipa nfie ekọ na busham na ya ye ho akade ho amamre ere amade no nti wo hwa ahase na nkasa no good eka ho ikomodu nti ano ne ye de ka ho ne de ama ne de shemu ye nti ye koni pani fi ye spiritual ayi ya kwa ye ho ndima ma nti oba me ne kantam efa so efa safo no na ye wo se oba recite na anadwebere no ya kire nna obeda ye be spiritually ono ade na nibi hu bibi na ya koni fi akobie ade bi a yaje asai enkoyi asetan na brabom ade ama na chese wu chire mu a ade asafo yi eye no no yeah enfiri poase na ba yeah abusuan safo ni se de osi ka no eye sunsuma de
ɛna wo ka ne say so obi ni sunsum a wonte ase gi se sunsum fo na ɛte de wo pa kire na se sɛ ɔbagimi fo na ne dwan yera mpire no nti de onim nyansa bia ni me ka na se nyansa ne bia hu ne sɛ fidie dɔ so kɔ ya se a otutu na na mo sɛ de ɔpɛ ɔbɛti me nyansa samase ɛhu ne sɛ no sɔfo ne nsɛm ɔka no ɔka nyansa sɛm ewiase wo mfo ani hunu opa atwemu ɛna ɔtenten nyɛ pɛsɛ de ɔkyena wo hunu ba de ɔwani ɛna be hunu de besi kyina nti de ɔwaso ebetimi ati de obi ka asemasem ne na so ɔkyena mu asɛm de agi nyankopɔn nti papa yenhwe obi was spiritual marriage ana ɛwɔ ade pɔte a ɛyɛ wei ɛyɛ sikasɛm saa momo se bia obi adwuma spiritual marriage ne wei na bibie me de yɛ direction man krofo me no start direction ne du baabi ebi a me no wa start wa kwankyerɛ na me study wo me ba na me bagye wudi na me hu sɛ ebi a me no wa nante na awotwe mienu me sua wa na me hu sɛ won kasa onya yi a me de wo me o later part no me be fresh spirit ma na mama wakɔ me office wa akɔ kancha akɔ kan wonsɛm afei ana duru osafo a me de be hya wonsɛm na wo de gina hwara kwankyerɛ eti no nya obi a susuma ware no na ɛbɛyɛ that direction safo na no also me wa de bo ha me friend meet me at the office that meet me at the office ye fresh spirit eti gise me study wa kɔ akiri ya na me suro nipa nne so ba ya na ma fra kwa ma ya kwankyerɛ no me do ba fa processing kakra fa we kɔto wa dware wei ye na me study ja fei sa ade no be ka kyerɛ me sɛ nipa na ne ya ade no afei ne time aso fa ne wura hɔ obeba na ade ne te hɔ na yɛde aso so na watimi akɔdi nkuni mu abrabom nti na kyerɛ obi a memfa sɛ adwuma sam nyɛ de wase wo huna ma no de wo ama ne mu na wo so adwuma mu a enyi wonko ade de nipa bɛyɛ bia wonko akɔyɛ bia na agye agu abrabom bibia papa bia ntimi nsi ɛwɔ hɔ nipa ko nimra amene ne ntonkyia obi a wakyekere nchiwe kora akoton kora abeboka na sɛ minim obi oyɛ kokonsuohia ne asikyire nko a anso wia na oboka san krofo na so mu hwɛ wa san krofo na me ya ho na yedi nkomo papa bi a me nso me yɛ sɔfo eniema nkoyie me yɛ malam eniema nkoyie ebi a me kom eniema nkoyie na sabi me pɛmoa wadaroma metimi abeso safo emu bibia ni honom a oso pesa oye ya me nkyiri hwe wo wiase say ya na mo adi for ya tam say wo yiyim we e komfo we ye malam we say ya ka sorry kra ya de when you describe or say something about church is not a place of a gathering of a saints enya ba bi a hotifo hia nemo me bia say ya kromfo te dem obi joma money te dem obi obi ko ni obi ko da nora a obetra dem ho no a kire se wo ye saint e wo nye saint eti asoro dem ho no mimpu obi a so obeba ha wo ye hwan bia mejew nemom no ye na nipa ho ohunti me so nipa si ne jata me si nkrofo mi so mo mabra bom nyina o wiase nyina ye oba onipa ne me ye adwuma baako eye wa wo yonko sofo me sofo ane madamfo asa na usuro nipa mi so mo ye miensa oba madamfo ene de me ye adwuma wa sankofo we eti me sometimes osofo bi frɛ me anaso person ba me ho a ya me ni obi a me pass of adamfo dabi carpenter de obo dan we say so sɛ ne yɔnko carpenter ni ba pɛ obetuma ka akoy wasaw ɛdan we pa ne aboso sei mo he se de nuana se achiachia ana me boa ba sabi de ono to pop oto tash wa wo ye journalist a wo ye interview wo ba dem hanma enye chance na orida achia kra wo eti de oni wo ye adwuma ba ko ne betimi asa wo life eti sani pa na msuro no sofo bia ntimi kase na damfo ne me minim sofo ba ko pɛ ene ayi a me ne ye close sometimes e tadi nkomo apart from south sofo no mini sofo bia se me se meka sofo madamfo nie mi hiaw ana me ma won chance ma je hwe uji fansa ntom so ma mi mirikitu oboa me ti obi na so do ba wesa gu ma so na meka ma so ma na obi o wa bia nim se de bisetie me sin so man sana ma han me de me se simbu ti mi kan pin se me ti se de me ti na so hu me nyese na me yimiti baby den
So they will change it. 6 years ni. Many sunsuma nante for 21 years. It is a driving license in my renew now. Ebi anka nka mkura kiyo. Kametimi ya twika bia mana yi. 21 years and I'm sunsuma nante. Na me baptist spirit ase. Pa, ama spirit nya encounter with me. Me kesunsuma. Obi baby say without Christ there's no power. Ewo Yesu din mu. But listen, Yesu na so quotation say all power belongs to. Tumi nyina ya Awurade dia. Tumi nyina ya Awurade dia. Me dia me sesi mu kan pen. Say sofu bi say. Say Yesu Kristo din kwa na obo. Nyankopon din kwa na obo. Onfa kwanche ni bibia nka ho. Yesu din kwa nana. Wo mo Yesu din from God machine ne. Enti bibia si life. Munja me anwene ye ho. Ye meka sa sim ya cho meka cho se mfiri nyame. Ade bia ni won ma firi nyame o wi ase ontimi me mfa ho. Ene de nipa beka. Ya wasem ho nipa bi ho no ma. Ensem ho ayenka. Te se wote ona bu be se ajate ya shanke medidi dada. Wo papa so ohia ne ku no. Na wo ko de se ajate shanke wo didi. Na wo abra boro. Ono ohia ku no. Ade na nkode. Ade na obaya ma wo. Eti de onu so opa ani, opa bibi. Na opa so hunu tumi no. Me nkase ye de baye na ma wo. Na so spirit bi wo wiase bia no sika safo we da we. Sa me ba ko boboy we trim. Ama na kunu a, nye safo na kokunu. Aya me na me man ye. Spirit bi abanya bia, the spirit ne baye no, na ma spirit ne koye bone. Sika ntimi sorry, na no aso na kotwetwa obi na de sika ne kotwetwa aye. Ye ba ne abati nipa no a, ye nche sika no, ye bati nipa no de sika ne kodi awu no. Asa me kanya no kore. Sunsum ni kura ye. Ne te obi na aso, me te pani na aso. O hwese guma so ma de obeka ne yeka. On kasa ya, ye nkasa. Me ne nkofo yo mo direction. Spirit ne nkasa mfa me ho a. Owi am se ko me amefrew. Wo ho a me ameto nsa frew. Anadu du mienu ko betima be sha. Ye mfre sunsum ye ne nkasa. Me de no no. Efiri hifa. Ko ye ba ye drum kura ni nipa e wanya kro. Efiri hifa. Entasam ne se. Anya kasa wo. Akwala ho de ya wo de kire. Ba pani ho de ya ewoni mu. Atidame kan wati ase. Eti me de Paul abeka na me ni ho de we abeka. Sometimes you tell some support come me. Ne se mi wo ho no ma wa bodam. E de ama me. Adentia. If you say monhwa me na monsua me. Said de me hwe Kristo sua no no. Paul ko read in history here de. The baking ka Paul history bia ni say Paul no wo ba. As about Paul amanta was said kan for Paul say obi anya ne so na yire baako. Enso no no odi kan famu de. Ehunu say the test ni sitie. Ansa no ba ka de wo wa kire wo. So obi antimi anko hunu say de wo kurom a obeda ba ka de wo kurom ho asema kire. Nti yeti ho no nyese ye fallacy. Enim nyansa enim de. Me kasa na me ka kire mo mba ha. Me jesuru di me jasase di. Ensu otoi eyese no mani age. Me hia sansu ne to no. Me hia sutene. Yankopon ba wa monsuo nti me babtena se hu se nyame oyensuo. O chenye no ahodo bibiri. Ti so obi so opewiase mu brabo no so so hu ne niam o sunsun fam wiase without those can sanya mana. Oboa. Empa bon ko timi solve problem da. Oboa. O sa kwankyere nso ye adwuma. Sa I don't na make ho asem no. E wo sa kwankyere no o ma ne yemo. O ma ne yemo. That is all. Papa. Ya de nkomo twetwe no besi asansa wonan si kwan so asabi wo kɔ baabie na ya na wabie wa prama yenti ya de time bi etimi bɔ ewuram wadaroma wo asem ba ko mienu bi eka etwa to wo sekan safo yi ho na yemfa ya safo no ko de meka kire nipa nyina no se yentimi fa sika meto dem asam kemu da ho ada na odu bank na ko yiska obedu nu ahoye silence ada na wo ko de bank ya meka to say money don't need nonsense. In here so be the wo. And money stop nonsense. Sika a spirit. A to do bank ho o phone o close no. O ye call security man ba betwe de wapia wantin. Ananya sa that here. E to wura bank room wa ye money ye nye dede. Eti me ka se fasika sande me na me to ne ma fansa na wabuchire. Aya ansa aya tro. E twa nsuo pe asa niam. De ohia no ya gidwan ya ginantwie. Eto dwan eto nantwie ye de ya ka de gina edema nti opa ka kire me say me yokot ka kire me say me ye we I don't have anything the ono ko da ndra a oba ya waka wono tuma pepa wa no ho
why din ono na edika no start occultism e wo dem because it is something that has kept secret ade bi aye kokoma hintasem bia no aye court sanity abusua mafo nti ene edidwumadie no esi aha na me tin se mi se aya na se me sunsun abrase abusua enye se odwa nanu bra kramoni beka se fili kadochi woni bra na eba be papa o location no e kuma senko a ani akra da be da be Thursdays bia me onungwa boade first block factory abonsa no toso me nsa no ye dia uduro ni mu a ba bia wo bia ofuka bia so konungwa boade first block factory abrosa tintin kese pa I hope say ahonom de eno ni ade a nyankopon de ache yen ene ye dia asoro ne dia eho ne yo ukuada ene ya wada bia yo akra ya ena benada ene kwose da bia eye kumase papa obe repeat number na sama ye number na buso ndo onye ni frɛ ne die e de obehunu na mo de na ni afira a wote fidie ne kasa no omo 0242 287933 and that's 0243 020424 so in frɛ ne die asabi ekuse be nya no e de me kasa yi akona so wote me ya ba akopenti me na ma yesa bu maba me ko me na me fa o frɛ na sama mfa ko so frɛ e bia na obusu apeni na se wo sigina so o kate na e be duru so mse edifo ni bi wo ha obetimi ed be 4 days afre no nya no ene ne nkasa no nti na me kasa ai e ho sa na mtie obetimi afre me sometimes betimi ba so me ntam se wo frɛ na se wo me mfa ana so obi gina so a e bia na wo se na obusu apeni ono so kana se ma kyerɛ me nti se kate na e bia one day e na e be duru so papa ya wie ba tsafo an hu hia me pa wo bi a wachina bre pa sikasam ahokyere ye ka wo hia ntumo so a ne de ehye ntime nipa koro enhu no ya boa no ono ebeto nche wo safo enhu a wo ba nya safa no nko a ye one ma bebere wo abasom beke kantam nyina afa ho na me no wato nche a esanse nipa dan ya nwene na wonti ama me gidie ni nipa ti yesu so ba mfa no wantu nipa so enti me hwe wa ne du akiri a ye ma wo kantam ke cancel se de be ya de no ye bia no betime wie pay sabi emuma so daye wantima nkyerase aka ne trim sankofo ni bi ne yepe ye no wonto nkyia na emom no kokoa mu no ye pese no hia na ye hunu kwan be fa so sani pa ko ne tema homa eyada ye benada de ni butu asantima mutumfo asase so ono anim se de hia ne nana ne me nti me kasa nana meteso no masore nti menim se ebenada bia ne kwose da bia de wo fia ha na atiefo nya botrema no enyema bia me de ba no ebe ye hu na nya de nipa beka no ene ade ehia me kese na emom de nyankopon sunsu me fam so be ye ene ade ehia e pese me nipa ti ase se Elia akọ Elijah akọ Jeremia akọ na so ye wo Jeremia ne na musifo me makọ ana masaba na maba as a prophet like Jeremia enema bi on be ye tete difo no ebi na me ye menye ne mema difo enti me ye old prophet menye jani wo ha menye new me ye tetifo ni bi etimi o ka tell me say me okota because Old Testament no ayenema ewo mu no I resemble to that occultism etimi ebi na me ye oba fi ha bro no ma hu se bi ni na ho ama ne nyonwa ye yusu ni nyina bi etinya de wo sofa ka kire ana de osofo ahunu a wo de gina Bible no so priti kire wo no no de wo gidi kire wo no fa wo hinya so betu na mo obetimi aba wo hinya so say osofo sa ka kire wo say ye okot ye mfiri nyame fa wo hia fa wo problem na me mfa madom obi anfa ne de entra ne baby that is all empany force de da ye koso ya ni pitui aha enene ye de ye nkomo twetwen no ebesi na me koso maka wo say aha eye Seekers TV ebi a wo hwe ye free bia so obeso dwumadi asena obetumi aba abeso dwumadi asena program ni din ene the King's Court uti dia uti mu say tumi eye adwuma ene ye papa ena ye ne no etwetwen enkomo no Prophet Transford Oduro ono nene ye ne no edi nkomo ba se ye ni sunsum nkomo ana se onka no kwa wo de bra ne fa wani eba abehwe wa ben aredare e wo sunsum mu ono nene ye ne no edi nkomo ene topic a e kasa e fa ho ana se topic a e treaty ye wo se spiritual marriage sunsum aware sister entena ho e ma ne nse wo niam bebre uti bi ekwan bebre e na sunsum e fa so eni nipa ehia na osai nipa abrabo baby a wo bia wa bie na pron ato ama bra se de ositi bia wa yese Yesu o de ahiafo eja yarefo onsem
woba wo haw no se de sitie bia obeboa wo na haw no ase atu afiri omu abusua me a ene me di dwumadi anim namnam ahoy me din ene Oheneba Nana Amakuradu yi adom na me kosoma ka wo se koso ahwe Seekers TV na yo aza oye I came.